Bishop Ɛna mepakyɛ o, ɛhɛn. menim sɛ wɔ so much experience wɔ Nyame adwuma mu, but mebisa sɛ, Onyame ntumi nka nkyerɛ obi sɛ ɔnyɛ sobolo na ɔntɔn ma ne nkurɔfoɔ na Daabi, ɔmo nom a ɔmo bɛnya ɔdɔ? daabi, Nyame nyɛ ne nneɛma saa. Yɛn yɛnsuro wɔn o, because wɔn de asɔfo din ato wɔn so. Yɛnsuro wɔn. Ma menka nkyerɛ wo, wobɛtumi ate nne, but ɛnne no ɛyɛ mmiɛnsa, ɔbonsam nne, Nyame nne, ɛna wo ankasa wo nne. Woanhwɛ yie a, ah, yɛfrɛ bi sɛ familiar spirit. Obetumi adaadaa wo, ɔbɛka sɛ Nyame na ɛkasa, ɛnyɛ Nyame na ɛkasa. Yɛsi dɛn ɛna obi ka sɛ ɛnyɛ hell ni hɔ because ɔyɛ sɔfo nti ne afa. Hell ni hɔ a, wote Nyame adwuma mu yɛ dɛn? Heaven ni hɔ, hell ni hɔ, woyɛ dɛn? Deɛn paa na woyɛ? Wowi ne souls no akɔ he ama wo ho? Anaa wode wɔn ɛbɔ life ɛwɔ asɔre dɛm? Asɔfoɔ no abɛfra yi mu no, ɛnyɛ nwanwa. Because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a na wɔyi magic, yɛfrɛ mo Professor Hindu, Professor Kwapong, Professor Diago, a saa nkurɔfoɔ no bebree awuwu, honhom nwu, akɔhyɛ nkurɔfoɔ bi mu. Na wo anka ade bɛkɔ wobɛkɔ akɔgyinagyina lɔre kwan ho ayɛ magic agye sika a wode kɔ asɔre dɛm a wobɛnya sika. Nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa fra yɛn mu. Nti wɔn fra yɛn mu na sɛ wɔn kasa a ɛnyɛ nwanwa. So na wɔn fra mu nso so a wɔn sɛ wɔbɛyɛ nneɛma a kyerɛ sɛ ɛyɛ asɔfo nneɛma but ɛkɔ awieɛ no wobɛhu difference. Kyerɛ abosom baeɛ sɛ otutu bosom ne adeɛ a na nkurɔfoɔ bɔ gye ne so, but ɛkɔ awieɛ no wahu. Nti no if he is for God na ɛkɔ awieɛ no wobɛhu sɛ he will speak God word. Ɔnka nea ɛyɛ different from God word. Bible ka hell na wo wontumi nka sɛ hell ni hɔ. Alaga no Baabi a obi a nwoma no nte sɛ. A ɛyɛ Nufi Alaga. Nufi adaka, adaka sɛ adaka. Ɛɛ Nufi Alaga. Alaga no. Ɛhɛn. Nwoma no hu sɛ yɛnyɛ nkwaseafoɔ. Oh, ɛne sɛn? Yɛ, nea nti a yɛnyɛ nkwaseafoɔ no sɛ he is not dealing with fools. So ɔyi so word bi ma Agyansare sɛ ɔyɛ intellectual tortoise. Nti no we are not dealing with fools. Ɛno nti na me ansa no saa. We are not foolish at all. We stand before multitude and we have been anointed. Nti no, you know what we are saying. Hwɛ, ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔyɛ spokesman a, na na ɔyɛ no, wagu ne ho anim ase. Saa. Obi a woyɛ spokesman ɛma a town like Nogopo, I'm not talking about even S9, Nogopo, na sɛ wo wo hene akɔ ne man hene hɔ, na wo man hene sɛ wayi ne nsa firi mu a, Nyansa kyerɛ wo sɛ, sɛ wo papa sɛ wayi ne nsa afiri mu a, loyalty kyerɛ sɛ wo nso yi wo nsa firi mu. Sɛ woanyi wo nsa amfiri mu a, na wogyina akyire kasakasa a, ɛno kyerɛ sɛ wonyɛ lawyer. Enti no wontumi nka sɛ wonyɛ lawyer na still a wose you stand as a spokesman for the town. Number two, Wogyina hɔ ka kyerɛ the whole world sɛ papa no akɔgye bribe. Wo hene na wogu n'anim ase kyerɛ yɛn. Sɛbi yɛn a yɛnyɛ Enugupofoɔ, yɛnyɛ Aigbefoɔ no, wogu wo hene anim ase sɛ wagye bribe. Na wagye nnwan kora afiri Nugupo ɛfɛ sɛ ɔhene no hɔ. Ɛdeɛ animguaseɛ na wo wode gu wo kurom wo kurom wo kurom nkurɔfoɔ sɛ wo kurom hene ne nkurɔfoɔ saa. Yɛn agyanom som no, ebi yɛ nkwaseasom. Na ɛyɛ nkwaseasom no, yɛka, ɛyɛ sɛ yɛka. Because yɛn som no, yɛtwa onipa ti de kɔgya ɔhene kwan. Nti Esu Alaka no, ne hene wu a, wɔma kwan ma yɛntwa ne ti. Because ɔdifɛnde. Ti no, nea ɛnyɛ wɔn no, yɛtumi pɔnte. Ɛna afei no, yɛtumi nso kɔ yɛn anim. Because ɔno a ɔka yi, ɔyusu mobile phone. Ɔno a ɔka no, ɔnhyɛ dɔsɔ no biem. Sɛ ɛdɔsɔ no a, Ayɛ te sɛ first ne ɛhyɛ no te sɛ ɛyi no, ɔnyɛ no na ɔhyɛ. Ɔno a ɔka no, afei ɔka borɔfo. Wokosua borɔfo ayɛ dɛn? Obi kurom kasa, wokosua ayɛ dɛn? Bebree no reka sɛ Onyame tumi nni hɔ yɛ mmerɛ mu because Elijah frɛɛ gya ma no firi soro baeɛ physical like in the days of old how a gya no tumi ba physically but Yesu amfrɛ gya bi amma no amba physically ɛna yɛhwɛ mo hwɛ ɔmo se Peter no mo de handkerchiefs to ayarefoɔ so ne etu ahonbɔne nyinaa no ɔmo se now a days ne deɛ saa era no atwam you see a deɛ aka ne sobolo nsɛnkyerɛnne miracle items powder dɔkono a a a yɛ yɛtɔn asɔredan mu ɛno na ɛwɔ so nti no Nyame tumi no ankasa no deɛ ɛni hɔ nom obi ka kyerɛ wo sɛ kɔ bɔ mpaeɛ na biribi nsi a ɔredaadaa wo papa wohu no sɛn? Ah mehu no sɛ ɔmo abuse Onyankopɔn kwan ama sesei no ɔbonsam de ne ho awura mu. Ɛkyerɛ sɛ though tere bi wɔ Nyame bɛtumi alidi obi sɛ ɔmfa handkerchief nto obi so anaa ɔmfa ma obi. Mama obi saa pɛ a ɔde kɔ Nigeria na ne nua watɔ coma. Ɔde kɔhyɛɛ ne sumi ase, akoa no nyanee at once. Afei yɛhwɛɛ no na afei ne blood group no ɔyɛ SSS na change ne blood group no asesa. Esi. Wode akɛte soma obi firi Ghana Ah, wɔyɛ ɛkɔ Nigeria. ah, ma me ba alatani bi ɛna ɔbɛgye yɛ. Ɔno ara na ɔkɔfaa handkerchief no sɛ ɔpaakyɛw papa bɔ mpae gu handkerchief yi so na ɔgye di sɛ ɔde kɔma ne nua no. Ɛnyɛ wo handkerchief nko. Daabi daabi ɛnyɛ me me handkerchief ɔno ne handkerchief. Yɛfrɛ no Ezekiel. So Okay. okay nti no ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ yɛwɔ yɛwɔ nneɛma saa esi so ɛɛ ɛna yɛwɔ oil soso a Awurade ka kyerɛ sɛ yɛmfa oil deɛ bɛ ngu nkurɔfoɔ so. Okay. So ɔte aseɛ ɛwɔ the book of uh, uh, James so obi yare a nti yɛ ɔno but wɔhwɛ a wɔbɛyɛ no exercise sɛ afei dɔm akɔtɔ na wɔn ne adeɛ na afei wɔhwɛ koraa ebi baabi koraa yɛahwɛ a wɔbɛmɛ no swimming pool ɔyɛ swimming pool no akɔtɔ so onyame kyerɛ ne nti no ɛdi a ɛde ama yɛ ne name of Jesus by faith wobɔ sɛ ɛdi no a nneɛma sisi. But times no ɛnsesa ɛ. Times no asesa because nneɛma a ɛsɛ sɛ woyɛ na wo gyidie no yɛ kɛseɛ no yɛnyɛ, mpaebɔ ne fasting no so yɛde yɛn ani akɔ akɔto cars ɛne ɛyi ɛyi so yɛfrɛ no sɛn ɛɛ ɛɛ ɛdan so ɛna afei big congregation a ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ okuta bodyguards na wɔn ka deɛ ɛnyɛ bad but ɛnyɛ no no nti na ɔfrɛ yɛn na afrɛ sɛ yɛnkɔ nwura mu ne yɛn a yɛafrɛ yɛn sɛ yɛnkɔ bi a yɛnkɔ wokɔ nɔɔfo ne agye sɛ wode buroni wawu kɔ ne adeɛ na akɔkɔkyɛ ne adeɛ nti yɛamfrɛ yɛn saa. Yɛfrɛ yɛn sɛ yɛ sɛ yɛnkɔgye nkurɔfoɔ no ɛwɔ kwan biara so. So ɛho nti na ɛtɔ da bi wɔ hɔ a nkurɔfoɔ no ho ayɛ fi ɛsɛ woyɛ ho fi. Tɔ da bi wɔ hɔ a nkurɔfoɔ no ho ayɛ neat ɛsɛ yɛyɛ ho neat. It depend. But sɛ afei deɛ sobolo ne adeɛ ne ayi sɛ bia na obi di nkɔmmɔ na aka so o ebi awurade sɛ mema wo ɛno yɛ once bi. Ɔno ntumi nka sɛ sobolo. Yɛayɛ sobolo no gu hɔnom ɛdan ma. Daabi daabi. Yɛayɛ yɛayɛ dɔkono ɛdan ma a yɛtɔn ma nkurɔfoɔ. Daabi daabi daabi. Ɛni kura sɛ ɛtɔn a yɛtɔn. But Onyame tumi ka kyerɛ sɔfoɔ sɛ Mese ɛni makoa ɛno bɔ tie na dɔkono. meka no oni ne ma no yɛ ɛyi ne sɛ ɛni kwan sɛ yɛtɔn. Onyame adeɛ a wode yɛ ama obi no yɛntɔn. Na woyɛ wie na sɛ nipa no pɛ sɛ ɔbless wo a fine but yɛntɔn. But daa sɛ dɔkono na ɔmo yɛ a ɔmo tɔn yɛ no sɛ ɔmo de sika na ɛyɛ yɛ. Nyankopɔn ka kyerɛ wo sɛ yɛ biribi saa na ɔno na ɔma wo sika, sika no nyɛ wo dea. Wobɛ wobɛ som Nyame yie a, wohu sɛ sika bi a okuta no nyɛ wo dea, ɛyɛ Nyame dea. Nti so far as sɛ wakɔ akɔtɔ no nkyerɛ sɛ wo na akɔtɔ ɛ, ɛyɛ Onyame sika na wama wo, walidu sɛ kɔkɔtɔ, nti ɛni kwan sɛ wokɔka kyerɛ obi sɛ ɔmɛtɔn, ɔmɛtɔ. Ei. Tie twi tie tie Bible honhom asɛm koraa no yie. yɛ tɔn papa. Bible sɛn? Bible koraa sɛ ɔmo tɔn. Bible deɛ ɛyɛ different. Bible no yɛatwerɛ ne adeɛ ne ɛwei na ɛsɛ yɛtɔn sɛ wo so bɛtɔ bi na yɛntumi mfa nkɔ nkɔtɔ foforɔ. Na wei deɛ Onyankopɔn sika ɛna ɔsɛ ebi a fa tɔ wei sei na ɛtɔn ma ebi a na ɛfa ɛfa sa yare a ɔntɔn. Bible mu baabiara nni hɔ a yɛtɔn biribi ma obi. Hmm. Bible mu baabiara nni hɔ a yɛtɔn. Ɔse freely I have given you, freely give. Bible mu baabiara nni hɔ a yɛtɔn biribi ma obi. Na mmom no, Onyame lidiw koraa sɛ, ɔnlidiw sɛ ɛsɛsɛ saa, but Onyame lidiw koraa a, ɛyɛ sɛ adekodeɛ no a ɔlidii wo no, Ɛni kwan sɛ wotɔn. Wode ma no na sɛ ɔno mpɛ sɛ ɔbless wo a fine. But wonni kwan sɛ wobɛ bless o wobɛtɔn wotɔn sɛn? Okay. Ɛna sɛ na ahiafo obi a wɔnni sika no sɛ ɔyare na ɔba nkyɛn na ɔbɛwu o ne ɛsɛ Nyankopɔn yim Nyame onyiyim. Ɛyɛ obiara a wowɔ faith no in Christ no Awurade yɛ nneɛma ma wo. Ba Bishop Ɛna mepakyɛ o, ɛhɛn. menim sɛ wɔ so much experience wɔ Nyame adwuma mu, but mebisa sɛ Onyame ntumi nka nkyerɛ obi sɛ ɔnyɛ sobolo na ɔntɔn ma ne nkorɔfoɔ na Daabi, ɔmo nom a ɔmo bɛnya ɔkwa? daabi, Nyame nyɛ ne nneɛma saa. Yɛn yɛnsuro wɔn o because wɔn de asɔfo din ato wɔn so. Yɛnsuro wɔn. Ma menka nkyerɛ wo, wobɛtumi ate nne, but ɛnne no ɛyɛ mmiɛnsa, ɔbonsam nne, Nyame nne, ɛna wo ankasa wo nne. Woanhwɛ yie a, ah, yɛfrɛ bi sɛ familiar spirit. Obɛtumi adaadaa wo, ɔbɛka sɛ Nyame na ɛkasa, ɛnyɛ Nyame na ɛkasa. Yɛsi dɛn ɛna obi ka sɛ ɛnyɛ hell ni hɔ because ɔyɛ sɔfo nti ne afa. Hell ni hɔ a, wote Nyame adwuma mu yɛ dɛn? Heaven ni hɔ, hell ni hɔ, woyɛ dɛn? Deɛn paa na woyɛ? Wowi ne souls no akɔ he? Ama wo ho. Anaa wode wɔn bɔ life wɔ asɔre dɛm. Nti deɛ nti na ɛsɛ onyame adwuma. Hmm. So nyame nkyerɛ sɛ wɔn anya media ne adeɛ na wɔn ama wɔn ano ayɛ ya na wɔn yɛ yɛ asɔfoɔ no nti ne yɛke ano atum because ɛni kwan sɛ yɛke ano tum. Because Peter no mu wuyɛ na woyɛ yɛ wa na ayɛ dɛ. Ɔmo nyɛ yɛn. Asɔfo no ayɛ din, asɔfo papa no, ɔmo ayɛ din because ɔmo suro sɛ nkurɔfoɔ no bɛyɛ wɔn. Ɔmo nyɛ yɛn. Ɔmo ɔmo pɛ sɛ ɔmo ku yɛn koraa yɛ ready na nyɛ yɛ. Ɛna ɔmo yɛ nya cars ne adeɛ a ɔmo de di show ne kasa wiase ani bere nneɛma ɛte saa. Ti na ɔmo follow, ti ɔmo tie wɔn. Nti wo wo nneɛma no appear as obi a kyerɛ sɛ wokuta sɛ ɔmo sika ɔmo nneɛma no bi a na akɔ akɔ akɔyɛ te sɛ w'asɛm koraa no ne yɛntie. Daabi, yɛnkɔ so nka Nyame asɛm ɛwɔ kukuduro so ne ne nam so. Na nea ɛbɛsi biara na ɛnsi. Yɛwu a ɛnyɛ hwee. Mepɛ sɛ mibisa finally sɛ, common sense a Avram Ben Moshe de ba out a, mebɔ no hunu sɛ ɔboa Akristofoɔ no a ɔmo a indoctrinate ɔmo ho a ɔmo nte ɔmo ho ase sɛ bi a ebinom ayɛ too spiritual to the sense sɛ ɔmo nte ase koraa sɛ ɛwɔ sɛ ɔnyɛ adwuma na wanya sika. Papa, common sense family adwenkyerɛ ɛfa Kristosom ho no, papa hu ne sɛn? Common Sɛ ɛɛboa? Tie, common sense family no, common sense was not created for Abraham. Moshe. Yes, God did not create common sense for him. Ɛna ɔno ate ho group agye ho sika. Common sense no, God did not create common sense for Abraham. He create common sense for everybody. And it can be applied when only you give yourself up. The common sense no, ɛnyɛ ne dea. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔse ɔ ɛyɛ me ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɔse common sense na ɔgye ho sika. Ampa, onim nyansa paa. Ɔde wiase nyansa no ɛgye ho sika. But yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ subtle, ɛna yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no cunning, 419. Ewiase bu no sɛ woyɛ saa deɛ no ɛyɛ nyansa, woyɛ sharp, ɔfɛ, woyɛ smart. Dabi, yɛ Awurade mu nyansa no ɛyɛ different koraa. Awurade nyansa no, obi bɔ w'asom a wogyaa baako ma no, wogyaa, wogyaa ma no ka. Ɛyɛ different from deɛ, nso yɛbɛka sɛ woagyi mi. Sɛ ɛno ɛnte saa. Ɛnyɛ Abraham na ɔbɛka kyerɛ Kristofoɔ sɛ wɔn nyae na wɔn nkɔyɛ adwuma ɛne agya akɔyɛ adwuma. Onyankopɔn bɔ yɛn a wama yɛ adwuma deda. Nti saa adwuma no ɔde ama yɛn no, ɔde obi wama obi abɛyɛ dɔkta, wama obi aba abɛyɛ wama obi wama obi odi dwa. But Onyankopɔn no kasa kyerɛ yɛn, ɔkyerɛ yɛn nea yɛnyɛ at specific time ɛne particular time. Nti Onyankopɔn no bɛtumi aka sɛ nnɛ deɛ nkɔ adwuma tena fie. Oh yes. As ampa wokɔ adwuma ama ne abɛnya no koraa wonya. Nti no yɛyɛ ni mmaransɛm du so. Ɛna yɛnni wiase nyansa so. Yɛdi tra so, ɛtra. Yɛnto ntwene but yɛdi tra. Yɛdi tra sɛ Onyame ne yɛ kasa a, ne kasa no ne yɛfa. Ɛno na yɛde yɛ adwuma. Wohu obi a ɔkɔ asɔre Sunday bi na biribiara ne sɛ ma ɔnkɔ asɔre. Na watena efie. Ɔte hɔ a na fɛ ne sɛ ne ba bi nka wɔhye fie hɔ. Yeah, mate bebree. Nti saa ne yɛn deɛ no teɛ. Yɛn deɛ ne wɔn deɛ no ɛnyɛ pɛ. Nti ɔntumi mma dictate ma yɛn sɛ yɛn yɛnni n'akyi. Hwɛ, nnansa ntam akwadaa bi baeɛ. Akwadaa no ɔbaeɛ no, ɔbɛka faa sɛ ɔnye Nyame nni o sɛ dɛn dɛn. Na Kristofoɔ no nyinaa sɔre na sɛ sɛ ɔmbu afu. Nea wɔyɛ no, ɛyɛ fɛreɛ. Tie bie, tie me. Ɛyɛ fɛreɛ ma me. Me, medwe wɔn sɛ, ah, wei ɛyɛ fɛreɛ. Ɛna na akwadaa ketekete wei aka asɛm na mo nyinaa mu moato n'ano agu so na modi akyiɛ. Ɔsɛ o believe in ancestral spirit. Sɛ mo pɛ sɛ mo ne ne ko a, mo nkɔko, mo ne ahemfo ne nkɔko. Because wɔn deɛ wɔn pɔ labish, wɔn akonnwa tuntum wɔn pɔ labish. Wɔn adwuma wɔn die no, ɛna na akwadaa no apronounce. Na wɔn deɛ mo ne wɔn nkɔ akwadaa wɔn ne no kɔ akɔko ayɛ dɛ. Ɛyɛ adeɛ a Bible aka sɛ ebesi. Nti ne sɛ saa adeɛ no si a, ɛnka hwee. Sɛ ɔso waka sɛ a ne gyidie no no ɛna mo ne no kɔ. Na sɛ ɔmo hunu sɛ osua a ɔmo hunu sɛ sanka yɛtumi broughten up in a Christian way nti akwadaa 10 years a ɔɔkɔm na ɔyɛ sɛ na ma ɔmo hu sɛ it he is too young for that. Obaa ɛnyɛ ɔbaa ɔno na ya wawo ne ba ɛna ɔsɛ ɔbɛkyerɛ ne ba no wei. Ɛnyɛ ɔbaa. The best thing we have to do is to pray for him. We pray for him. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛtikyi no Bible a, this is not the way of it will not be in argument form. We should tell him say o yɛwɔ ada ɛyi so so a Onyame pa ɔntry. Ɔmmoa no na ɔntry. Me ne ɛyi Kwaku Busam hyiaeɛ ɛwɔ Eastern FM. Nkurɔfoɔ sɛ ɛnyɛ deɛ bɛyere sɛ ne adeɛ. Kwaku Busam ka kyerɛ me sɛ akyɛ o years ba. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nka mehuu ntɛm a, ebia anka mankɔ wei. Meka kyerɛɛ no sɛ, Yɛwɔ Nyame deɛ ɔwɔ me papa, wo na ɔware the whole Ghana kɔmfo pɛ, mekyerɛkyerɛ nneɛma mu. Na mekyerɛ sɛ nea ɔyɛ no, ɛnyɛ ne fault a, because ɔkyerɛɛ me sɛ ɔhyia papa bi, na papa ɔse na ɔyɛ SDA ni o sɛ dɛn, ɛna sɛɛ papa no de saa adeɛ no maa no. Oh yes, Kwaku Bonsam. Ɔtie mu wɔ ha a, ɔansa me. Sɛ ɔte na meka no ase. Me ne ne kasa wie a, meka kyerɛ no sɛ, next time ɔba a, mpɛ sɛ yɛba hotel ne yɛkɔpɛ aduane bi di. In those days a ne nkurɔfoɔ mpɛ sɛ yɛbɛhwɛ n'anim koraa. The way a me ne ne kasaeɛ no, ɔhuu sɛ yes. Me ne no ankasa te sɛ mehyia my enemy. Me ne no kasae te sɛ ɛyɛ me nua. Na mmom no, asɛm na ɔka no yɛ different. Na me no, mafa bosomfam fam ɛna mabɛfa Kristo. Na me deɛ no, ɛdeɛ ɔntraeɛ. Na ne deɛ deɛ me ma try. Na me me deɛ no yɛ best. Aha wote aseɛ. Nti no, the way a yɛne nkurɔfoɔ no nso bɛkasa no, ɛno nso kyerɛ. Ɔhɔ ɛbɛpuro no nso ɛyi sɛ bi anka papa maame no koraa akuta sɛ ntanta bi sɛ adeɛ koraa menyae koraa ɔnyae sese. Papa wohu sɛ mentwa w'ano o, nsɛm no a akwadaa no kaeɛ no yɛwɔ asɔfoɔ akɛsefoɔ a wɔn nso ka the same thing sɛnea akwadaa no reka no ha. Sɛ dɛn? Nsɛm bi a akwadaa no kaeɛ no yɛ sɛ going to church and read the bible is a waste of time. Asɔfoɔ no bu sɛ bible no ɛyɛ a story book. Ɛna maka kyerɛ wo sɛ. A ɔntie, ɔnkan fa nyɛ hwee. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ, asɔfoɔ no a bɛfra yi mu no, ɛnyɛ nwanwa. Because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a na wɔyi magic, yɛfrɛ wɔn Professor Hindu, Professor Kwapong, Professor Diago, a saa nkurɔfoɔ no bebree awuwu. Honhom nwu, akɔhyɛ nkurɔfoɔ bi mu. Na wo anka ade bɛkɔ wobɛkɔ akɔgyinagyina lɔre kwan ho ayɛ magic agye sika a wode kɔ asɔre dɛm a wobɛnya sika. Nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa fra yɛn mu. Nti wɔn fra yɛn mu na sɛ wɔn kasa a ɛnyɛ nwanwa. So wɔn na wɔn fra mu nso so a wɔn sɛ ɛ wɔn bɛyɛ nneɛma a kyerɛ sɛ ɛyɛ asɔfo nneɛma but ɛkɔ awieɛ no wobɛhu difference. Kyerɛ abosom ba ɛsɛ otutu bosom ne adeɛ a na nkurɔfoɔ bɔ gye ne so. Ɛsɛ ɛkɔ awieɛ no wɔn. Nti no if he is for God na ɛkɔ awieɛ no wobɛhu sɛ he will speak God word. Ɔnka nea ɛyɛ different from God word. Bible ka hell na wo wontumi nka sɛ hell ni hɔ. Bible ka heaven wontumi nka sɛ heaven ni hɔ. Sɛ Bible ɛyɛ nipa na ɛtwerɛ ɛtwerɛɛ. Ɛyɛ nipa na ɛtwerɛɛ they are inspired by the Holy Ghost. Ɛno na make it different. They were inspired. Papa, but there are men of God some ka sɛ Bible no there's fault with the Bible. Men of God na ɔmo ɔmo gye tom sɛ the Bible is the word of God no. Ɔmo se mfomsoɔ bi wɔ some places because nnipa no a ɔmo twerɛeɛ no ɛne how a ɔmo interpret Bible no ɔmo ayɛ so many mistakes. Yɛwɔ nneɛma bebree wɔ Bible mu but yɛwɔ word of God in the Bible. We are talking about the word of God. Yɛwɔ word of God ɛwɔ Bible no mu. Na word of God no na yɛdi so in the Bible. Ɛnyɛ nea yɛatwerɛ nyinaa Ɛnyɛ deɛ ɛwɔ mu no nyinaa. ɛna ebi wɔ ha a yɛdi so. Sɛ Kain ku ne nua Abel a, kɔku wo nua Obed. Kɔso wokum wo nua Abel a, wobɛ answer for it. Sɛ nneɛma bebree sisi wɔ Bible mu a, a ɛnnɛ no, Yesu baeɛ no, n'adom nti no, wɔabɛda adi, wɔama no ada adi pefee sɛ ɛyɛ sei na ɔba kyerɛ. Nti yɛwɔ word of God in the bible ɛna yɛwɔ history yɛwɔ sei yɛwɔ sei ne sei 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 in the bible but word of God no na yɛka ho asɛm nti sɛ woka wo swerve from the word of God a word of God talk about heaven and hell ɛkyerɛ sɛ Abraham na ayi osikani no wɔ eh, hell Hades saa ne ɛna wei nso so ɛwɔ Abraham kuku mu a wɔbɔ Abraham din Na akoa no sɛ ɛneɛ ma nkurɔfoɔ nkɔ no nkɔ sɛ Moses si no mu wɔ hɔ. Moses nso tɔ asɛm na ɔka ɔbɔ din a yɛbɛfrɛ no sɛ yɛwɔ evidence anaasɛ polisi no bɛka sɛ exhibit wɔ ɛti dɛ bio. Papa mede ase paa sɛ wo ne yɛdi nkɔmmɔ na mpɛ sɛ mebisa ɛɛ ɛyɛ about some months now ɛna Eh, menim sɛ eh, Bishop Agyen Asare Okay. ɛyɛ wo nua paa. Na menim sɛ wo ne no nso na ɛkɔɔ Volta Region ɛkɔyɛɛ crusade a ekyire ɛho nsɛm baeɛ no. Mepɛ sɛ mfa nea sɛ seesei a no mobɛtumi asettle issue no with Volta Region foɔ no because eh, Nufialaga aba out abɛka sɛ as a matter of fact ɔmo nyɛɛ Bishop Agyen Asare bɔne biara ɛ na ɔmo amfa no koraa amma bosom no sɛ bosom no ne ɛndeele. Na mo Akristofoɔ no, moafa akyire akɔtua bribe ama wɔn mpanimfoɔ no, nti ama ɔno koraa no, wayi ne nsa afiri mu. Nti mepɛ sɛ mehunu sɛ, sɛn na mobɛtumi asettle issue no akɔduru? Kofi Alaga no, baabi a ɔwɔ biara, momma no nte sɛ. Ah, ɛyɛ Nufi Alaga. Nufi Adaka, Adaka, sɛ Adaka. Ɛɛ, Nufi Alaga. Alaga no. Ɛhɛn. Momma no nhu sɛ yɛnyɛ nkwaseafoɔ. Oh, ɛne sɛn? Yɛ, nea nti a yɛnyɛ nkwaseafoɔ ne sɛ, he is not dealing with fools. So you see where bi ma Ajansare sɛ ɔyɛ intellectual tortoise. Nti no we are not dealing with fools. Nti na me ansa ne saa. We are not foolish at all. We stand before multitude. And we have been anointed. Nti no, you know what we are saying. Hwɛ, ka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔyɛ spokesman a, na na ɔyɛ no, wagu ne ho anim ase. Saa. Obi a woyɛ spokesman ɛma a town like Nogopo, I'm not talking about even S9, Nogopo, na sɛ wo wo hene akɔ ne man hene hɔ, na wo man hene sɛ wayi ne nsa firi mu a, Nyansa kyerɛ wo sɛ, sɛ wo papa sɛ wayi ne nsa afiri mu a, loyalty kyerɛ sɛ wo nso yi wo nsa firi mu. Sɛ woanyi wo nsa amfiri mu a, na wogyina akyire kasakasa a, ɛno kyerɛ sɛ wonyɛ lawyer. Enti no wontumi nka sɛ wonyɛ lawyer na still a wose you stand as a spokesman for the town. Number two, Wogyina hɔ ka kyerɛ the whole world sɛ papa no akɔgye bribe. Wo hene na wogu n'anim ase kyerɛ yɛn. Sɛbi yɛn a yɛnyɛ Enugupofoɔ, yɛnyɛ Aigbefoɔ no, wogu wo hene anim ase sɛ wagye bribe. Na wagye nnwan kura afiri Nugupo ɛfɛ sɛ ɔhene no hɔ. Ɛdeɛn animguaseɛ na wode gu wo kurom, wo kurom, wo kurom nkurɔfoɔ sɛ, wo kurom hene ne wo nkurɔfoɔ saa? Na sɛ bio tafrakyɛ, wokɔ Akanman mu na sɛ ɔhene koraa te hɔ na saa time no ɔhene no koraa no ɔgya mframa bɔne a, yɛde hyɛ akwadaa because yɛ protect wɔ. How much does that no ɛfɛ no sɛ Kofi Alaga sɛ dɛ no? Kofi Alaga. Kofi Alaga o o o protect ne kuro no, ɔn protect wɔn. Rather no ogu ne kurom fo anim ase. Rather no ogu ne hene anim ase. Adi nti na ɛsɛ ɔka sɛ wohene akɔgye bribe. Bribe yɛ asɛm papa a yɛde susu ɔhene mmoa a ɔte wo kurom na still wose anka wopɛ sɛ wo protect kuro no. Wopɛ sɛ kuro, you are not for the city. You are not for that town. You are of yourself. Wopɛ sɛ ɛkyɛ sɛ nka wo na wogye din bi. Na din no a woanyɛ no nti wogu hene anim ase, wogu obi anim ase. Ohia nyansa kakra. Papa. Sɛ wokɔ sukuu a, na ɛno nkyerɛ sɛ wonim nyansa. Wokɔ sukuu a, ɛwɔ nyansa bi a wosua. Nyansa no, ɛdɔɔso. Yɛwɔ akwantuo mu nyansa. Yɛwɔ Bible mu nyansa. Yɛwɔ nyi, wonyi a nyansa. Yɛwɔ wokɔtena panin bi nan ase a, nyansa a wosua. Nti nyansa no, ɛgu ahoroɔ. Menim professor a ɔyɛ useless pɛ. Ne tirinwi koraa ɔnunuu mu da. N'abɔdesɛ koraa ɔntumi nyɛ hwee. A wotumi sɛ ɔnni hwee. Kyerɛ sɛ woyi no firi ne field a, ɔyɛ useless. Enti no ɛmfa ho sɛ ɔse ɔyɛ intellectual a ɔyɛ intellectual a, ne nyansa no nkɔ baabiara. Sɛ wote na meka no ase? Nti ne nyansa no, ɔmpii kyerɛ nkurɔfoɔ na ɔmumue n'adwene bebree. Papa, menim sɛ anka wobɛbɔ n'aba so koraa sɛ wayɛ adeɛ sɛ watumi agyina mu adefɛnde African belief system. Because wohwɛ baabi a Nufi Alaga ɛfiri ba no a, na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ our forefathers no na ɛyɛ na ɛyɛ bosom a na wɔn som. Enti no sɛdeɛ ɛteɛ biara no wontumi mfa wo nsa benkum nkyerɛ w'agya fie. Enti no deɛ Archbishop eh, Agyina Asare bɛkaeɛ no wanka no yie sɛ ɔma ewiase nyinaa hunu sɛ wɔn agyanom som no yɛ nkwaseasom. Ɛn, yɛn agyanom som no ebi yɛ nkwaseasom. Na ɛyɛ nkwaseasom no yɛka ɛyɛ sɛ yɛka because yɛsom no yɛtwa onipa ti de kɔgya ɔhene kwan nti Yesu alaka no ne hene wu a ɔma kwan ma yɛntwa ne ti because ɔdifɛnde ti no nea ɛnyɛ ɔmu no yɛtumi pɔnte ɛna afei no yɛtumi nso kɔ yɛn anim because ɔno a ɔka yi ɔyusu mobile phone ɔno a ɔka no ɔnhyɛ dɔsɔ ne biem sɛ dɔsɔ no a Ayɛ te sɛ first ne yɛhyɛ no te sɛ ɛyi no, ɔnyɛ no na ɔhyɛ. Ɔno a ɔka no, afei ɔka borɔfo. Wokosua borɔfo ayɛ dɛn? Obi kurom kasa, wokosua ayɛ dɛn? Ɔno a ɔka no, ɔka sɛ ɔtu kwan ɔbɛtena plane mu. Ɔno a ɔka no, ɔtena kaa mu. Na woko tia sɛɛ nneɛma no akɔ akyire a, adɛn na asan akɔ fam nneɛma? Nti no ɛsɛ dɛm kasa, ɛsɛ n'adwene mu dɔ na n'adwene mu bie. na ohu sɛ yɛatumi akodu baabi a nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yeyi firi yɛn amammerɛ mu, na nneɛma bi wɔ hɔ a ebetumi akɔ so. Nea ɛbɛkɔ so ne sɛ, ɛsɛ sɛ akwadaa bu panyin, a ɛno no yɛfaa saa adeɛ no, a ɛnni kwan sɛ yɛkasa tia mpanimfoɔ, a ɔno ɔkasa tia ne kurom hene. Ba Bishop, ɛyɛ ampa sɛ mo kɔtuaa bribe? Na ɛna meka sɛ ɔkasa tia ne kurom hene. Hena na ɛkɔ akɔfa ɛkɔ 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 akɔtua bribe? Because peace council foɔ kɔɔ hɔ. Yɛyɛ kura mpo yɛnim wɔn. Saa ɔhene no koraa mehyia no sɛ ɔni ne deɛ menim no. Mehuu ne da. Mbɔ firi television ade mehuu ne da. Sɛ yɛde no akyerɛ koraa menhyɛn ne nso. Yɛnim wɔn. Ɛna na ɛsɛ yɛkɔkɔtua saa. Yɛkɔtua sɛ dɛn nti? Yɛayɛ wɔn dɛn nti na yɛkɔ akɔtua? Sɛbia mo suro eh, the tender God sɛ obetumi a visit mo. Oh, na yɛ yɛma wɔn kwan sɛ wɔn wɔn nkyerɛ wɔn power, wɔn tumi kyerɛ wɔn power. Yɛn na odi odi adwane, odi adwane sɛ wayi ne nsa yi. Woyi nsa ayɛ dɛn? Ɛnyɛ wo na woka wɔ Ayigbe kasam sɛ wobɛkyerɛ no deɛn deɛn ne adeɛ. Afei ɛdɛ deɛ wodane dane. Ɔnka nokorɛ. Ɔka wɔ Ayigbe kasa. Mo a mote Ayigbe no, monkɔ nkɔgye the time no a wɔhyɛ 14 days no, asɛm a ɔka wɔ Ayigbe mu no, monkɔ nkɔ interpret. Afei deɛ ɛnɛ wosan dane dane. Ɔnka nokorɛ. Ɔka ne sei na waka ne sei. Anuonyam bi na na anka ɔpɛ, ne nsa nka. Na ne bu afu. Ɛhefoɔ na ɛkɔgye bribe? Bribe yɛgye ne sɛn? Na mpo no, wo hene, nkamparampara sɛ wagye bribe, ɔde bɛgyina abɔnten. Ɔgu ne ho anim ase papapapa. N'adwene no, ɛsɛ sɛ emu dɔ. Sɛ wopɛ sɛ woyɛ spokesman, wogyina nkurɔfoɔ mu na ɛno wokasa on their behalf deɛ a, ɛsɛ sɛ w'adwene no, emu dɔ. Papa, meda ase sɛ wonya bere na wo ne yɛn retwetwe nkɔmmɔ. Papa, mɛsrɛ sɛ anka wode wo final word bɛto dwa na yɛmfa yɛn nkɔmmɔ no nsi. Me final word a mɛka ne sɛ, Kristofoɔ, monnyina pintinn. Mma monnsuro. Na Awurade na wafrɛ yɛn, ɔno ara na ɔbɛka ma yɛn. Bonsam nneɛma bebree asɔre a ɛkasa tia Bible, ɛkasa tia Kristofoɔ, ɛkasa tia asɔfoɔ. Ba mma mo nsuro mu biara. Monyina pintinn na Awurade ne mo bɛdi. Momma akɔmkyerɛ nyɛ mo adwuma because saa time yi, sɛ woka sɛ wobɔ mpaeɛ nko ara na amfa akɔmkyerɛ amfra ho a, nea wobɛyɛ no ɛnkɔ w'anim. Momma akɔmkyerɛ mmɛka mpaebɔ ho. Na afei Bible no nso yɛnsua no yie na yɛntumi nte aseɛ yie ama obi andaadaa yɛn ɛsiane sɛ Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no familiar spirit a Yesu daa no, Yesu obi owie fasting wie yɛ pɛ ɔbonsam kotu no, Deuteronomy chapter 8 verse 3. Na Yesu nim Bible nti, ɔno nso kotu no sɛ, man must not eat by bread alone, but every word that proceeded out of the mouth of God. We need to understand the Bible, we need to read the Bible, we need to study the Bible so that we can defend ourselves. The more you are knowledgeable in the things of God, the, the smaller that you make some mistakes. The more you are knowledgeable on God, the more the lesser the devil cannot get you because you know whom you are in Christ. Nti mo mo nsuro, mo nkɔ mo anim, mo ma yɛ evangelize esan sɛ we are in the last days. Yesu betumi aba at any time. Mo ma mo ntie nkurɔfoɔ mo si heaven ne hell fi hɔ esan sɛ mo nkuma yɛgya wɔn sɛ mo gya nkurɔfoɔ no agu wɔn akɔhyɛ yɛn ntaade no bi. Ɛno nkyerɛ sɛ wɔyɛ yɛn a. Na nea Nyame aka nso no, sɛ yɛkɔ so bɔ mpae a, ɛbɛba mu. Amen. Amen. Bishop Yawedu, ɛyɛ me dɛ paa sɛ wonya abɛ no ne yɛtwetwe nkɔmmɔ. Amen. Ebusua, me ne Bishop Yaw Edu na ɛdi nkɔmmɔ no. As a matter of fact, mɛ drop ne YouTube page ne link de ato aseɛ sɛnea wobɛtumi afollow. Wobɛhu nsɛnkyerɛnne ahodoɔ a Onyame nam ne nsa so ayɛ nkwatafoɔ eh, miracles bebree na mɛsrɛ sɛ wei ne first time wode fidie to hɔnom a please subscribe to this page na mia bell no sɛdeɛ meyɛ upload biara so no a wo nsa bɛtumi aka wopɛ sɛ ɔne Bishop Yawadu ɛkasa a papa me me eh, me program number 9193 0244 589193. Ebusua megya Bishop number de ato aseɛ hɔ nom nɛ wafa na ɔne no atwetwe nkɔmmɔ. Pastor ne yɛbɛsi ahyia.